No be say ne kota to aba sa ne man nyina si. Okay, Papa John Rollins 1996. Oko Kepkos, oko ka say afen crofo bufu ya sa dent na ka sa na o say mo nto mame a angopon be ma pumu pata abeto aman. I don't know whether you recall to kaya. Yeah. The to aba 96 no say Rollins we near. Yenom nyanete. Yenom nyanete. Ahun was association. Nti yenom nete. Nti in choosing a leader na se for almost kan. So no usu ben pan ne doma akwaje scafe mama on ma mama say ono na be wina. Yetia on the 7 beto on the 18 yetia on the 9th. Enlu na nwumre. Enwura on the friend say on the 10th. Na de BCS. Nyame adwuma nyame ntimi mfro unwu ye. Ba ho de na ba fam. E obi de nso abaso. Enu na bibifo nsua de nti yehu. Nti e ba pa no asofo no omotama du nyame ne omu ne hwiye biom. Wa raising new generation of them way adwuma. Ba yensu ye sa sunsumu enu. Papa do wa nyame adwuma 40 years. Nti yen kono tabi nyame afa oba adwuma no do be na adwuma. Ba bibini nsua de